Na me ka asem we di akira Adwoa SAFO se. Wasese ka dia ma abusuya. Me busa se all request sika na fra abusuya ho. Se abusuya ntwi a ana abusuya anya dan. Uti abusuya ne se dom sika o ma asem ne dia. Enye se bia, ba o ka chom so waboka 3.7 million. So dia to abusuya nanim. Se eyade se oyihia anko won fa nto omanim. Okay. Ohia nti e na ode ato abusuya anim. Na me pese me busa Adwoa SAFO se o papa mu no o ton wana. Wo se na awuo. Enti se woye bibia fa wo se ayiye ho a ka ye musa ka ye nka aye ni monyam na wo hye wo papa no. Enti se wo sese sa aka de ma abusuya se efri na watwe da besi da se ye ka se yi na wabo a na wo pese abusuya ne nyedan abusuya ni ntua wo ka papa no wona ye na ne kra e wo yawdie mu because ne nhihye ya wo prema na chi no anwie peye ti me fa sa akwanya isu akasa kire ne ma nyina se wo mo ama pepepe ya anwie peye a ni sie da mu no asem besie ne nya papa ti me fa sa akwanya isu e kasa kire Adwoa SAFO se nanimu nye kofi me ka biem nanimu nye o matu ntire de twere na tumi bia no ya di moja ne tua soka papa no de nachi agya ne ba Adwoa SAFO Bible o ye Nokwafo na kwa Elisha the great agrad me pese me hunu se Apostle Adwoa SAFO a wafiri mu papa yi se ne honhom wa anigye mu wa asamado akomensa bonkum so se ne honhom ni anigye mu wa asamado akomensa bonkum so se ne honhom eni anigye mu Bible o ye Nokwafo na kwa Elisha the great agrad me pese me hunu se Apostle Adwoa SAFO ne mai obobeye na yie wa asumdue so amma pepepe ya wie pe ya akomensa bonkum so sa asumdue ntumi mma papa ya yie yi mu akomensa nifa so asumdue entu Giving at the prophet now kwa Elisha. I was a for a PM. I wore baby and I need a video bro. In swim and I saw a agrabo 40. You be a in so much Juma and oil. And it is so much everywhere. I may and for a man of power and the great Agra. Nyame to me tiase. Nyame to me etiase. If you are fine. Adumura. Nice one. Ye de enmunyam ma obo ade nyankropon twe di ampon a. Obi nte se no na obi ne nche na nimunyam. Yes. Okay. Kofi, bibia ye boko. Ya tamfo na ebre. Oh yes. Ya tamfo de omo bre. Omboko so abre sa. Ya tamfo na ebre. Oh yes. Na asore so koso. Oduma nkoma eye na djuma gidigidi. Kofi, nyame oye na djuma gidigidi. Na me fa akwanya yi so achia Elisha ma ewo man yi mu ene amaman so. Because you can not quite Elisha the great agra. Elisha ye dumb. Tie me. Elisha ye dumb. There be Elisha ka sembi say, o my be ni wa na quite Elisha the great agra. Me manya den eni so. Ti me fast ha kwanya so es ne kwa ho san e de my Elisha manyina. Se ba bibiara obi biara wo. Odoma nkoma bambo enye kese ma wo. Yes. Awshafo enayo ankomo twetwe na nyina yesunsun mu nkomo ye beboa ama wo so assistant ma kama na Bible no kwafo nso e wa ha o de be yehwehwemu bi di ama ye di nkomo kona eto di ane se obeka ho no tie ensem no because ye wonsem ye mensem ye obi ansem e beboa ama assistant ma kama na gwa oda uma Yes. Sunsun adwuma de wo ye ya che Yes. Enye ne David. Baba Musa o se die na masunsun ensem ani mu asetena yehu che honamani Me dase govi Bible say enye honam ni moja e na enya ye ne ahonhom a ye mfa ye ni kosua nye den enhuru wo nti wiase a ye wo mu me yime na kwa Elisha free mu a ye wo nipa bebrebe a omo wani na so mo nhunu ade Meka so obi wani na wo nhunu ade a asekire ne se obi wo okro be so da ye wo se me rafi obi ho be so da ye wo se me nkai obi wo okro a wo se me nson da ye kra da sa nipa ne wani so wo nhunu ade wo waso eso wonte asem because Bible ma ye te ase se da ye so mu na awurade ne ne maye den e kasa enti so wo yo nipa da sani na wo so da ye wo nkai wonte da ye ase onso da ye na se wo ye te ase awuo de me ka wonte ase na adia ba ko a emasunsun mu asem eyehu eche honam ne se kofi hwe onipa wogina wani mu a wo ne ne ko ono entokwasan na wutimi ne ne ko na wo tamfo a wo ye bayifu a wo mfa wani kosua nye den ehu no wo be ye den na wo ni tumi a wo mfa wani hunu ako
adi ni so nkunim eno na ama nipa bebrebe ebre wate asefo asase so because oyefo a wo ye wo no ye honhom onye nipa na wo so ye nipa enti odasani ne honhom hwan na ne hoɔden honhom hoɔden se ne honam de me ka ho te ase eno ntina according to Bible efa baabi no me de ba nipa sumu na nipa afamu a ɔse honhom ne pɛ na so nipa dua no wa ye mre de me ka ho te ase niema bebre wo hɔ no ma onipa pɛsɛ nko otumi de ne ho ye na so nipa dua na kɔnɔ nti nipa ntumi nya de yetene saa ne wi asete enti honhom de ne hoɔden ɛse ne honam okay yes yeni apam ho nkomo kakra okay matisa ya na mutaka sa nipa bebre sha apamase yes most especially sa ufre abusua bi mu nko ade a yes the last time na waka chem se fie bia ye no abusua wo bia ye no de wo bia no nipa tiri sha apamase yes apam ne ya apam be ya ankasa me da se according to Bible tetefo no na omosom abosom tie me tetefo no na omosom de abosom na yeye de yesi yehu agenkwa a oye Kristo nti abosom no ye nyeden ye nsom na Kofi mi busa wo se abosom na yesi ye mpe no a yehu agenkwa no Kofi ade a ye nye se ye tokone bola so mi busa wo ade a enye ye nden ye tokone enti mi busa de wo tie na kwa Elisha ne de wo hwe me se abosom a wo fie na ye mpe no ade enti na ye nkoto nkone na abosom no de so wo fie ho because akade ne aboade e wo se nkonwa ni nya no mu nya na yesoso a yese ye nto nkone yesoso a yese yehu Kristo enti aye nyame kakra abosom kakra de me ka wote ase de wo tie na kwa Elisha nkan kire me se abusua ben na ofiri mu nkonwa ni fie ho ene yese nkonwa wo fie ho de a na kyese onwie peye e wo ni nyame som mu se nkonwa wo fie ho de a ene na obekoso abra because o hye nkonwa na apamase onipa bia wutie na kwa Elisha the great agra abosom ni nkonwa wo fie bia no wo hye no me bi ase you under curse enti fa hodie de chense wo hia wo de hunufo chense wo hia wo benefo te se na kwa Elisha the great agra ana metimi ayi wo afiri abusuya nkontonchi ensem metumi ayi wo afiri ohaw ne amane bia wo hye mu Kofi enya easy yes it is apam no owo baby apam ne wo nko ana ye wo so adwuma na wo firi apam ne nchen kura se bia mafiri Ghana ha na apam ne wo kumase ha na apam no mafiri wo ko baby foforo apam no ste na bedi wa kya ye wo so adwuma Kofi ma menka asem bi nkyerɛw se kotwa eda wo na ho a ehe na abekwa akotwa ne nka ho baby so wo hu na bia mu ntu bia wo ko bia ne saa na apam ne te saa na apam ye den ete se kotwa eda wo na ho a baabi a obefa bia kotwa ne ye den ka ho nti saa na apam te ye wo to abusuam ne nkonwa ne abosom wo fie ho a wo be hye abosom ne nkonwa na se enti tumi e wo fie ho no baabi a wo nam bia wo munim eye da na obi tie brochire bobra obeso daye wo se na me wo Ghana obi tie brochire bobra obeso daye na wo ayi ase wo Ghana ha obeso daye na wo sukuu mu wo Ghana ha obeso daye na wo bobo chese niema basa ono so anka oni o mayi mu eso obeso daye bia na wo ba Ghana ha e kire wo se efiefo ani tumi e wo fie ye frɛ wo honhom ba fie ye frɛ wo kraba Ghana ento wo sa nipa we be bre wo bi ma so mfie bebre so enkusi aga wo be ba with nothing because tumi e di fie authority a wo kese authority a wo hyebre yes se me no to na memfa ne se me trimu fan yes me nyina obi hu adwombone yes me nya obi ahye ana sabe e ma me trim kwase ma ye obi bone yes sa nipa no a onyini obi ahobone na onya obi ahye ne mpacho obi betumi aye no abra onyini obi ahobone ana bebre sa kasa we obi anka bida se me de me nya obi ahye obi ntimi nya me hwe enka bida because ma hu kofo bi o mo se aminim de ya we ba mso enka bida ye si nyina minim de Kofi utumi hia obi wo kurom unnim no da won kasa ne ho da ohu wana ne bu afu yeah minim obi a wo hia obi okurom no watwa naso onim no da wa bɔ naso na wo gina wo hwɛ no onim ne da
Kofi minim obi a wode ka nam na ne yonko nam ha ono so nam ha ohu yansa ne yonko de ka na cross no ono woye ne den enti wiase entna wo se me de menye obi hwe obi so ntimi nya me hwe da bi da sankra asem no atwam wote wono mu a dwen papa na wadwen bone so so aye den aka ho eba ne nya sa de wo nko na wonim nyame nyame obi nim ne che wawu kɔ o ma ne yaw sa wo nko na wonim nyame a wiase ne wo nche wom wo be free wiase ne mu ntem because enne atenenefo ne wu ntentem ana adeboyefo te ase entuma ne yaw sa de wo nko na wo pɛ heaven akɔ heaven nya wo nko papa de ya heaven e ya adeboyefo nyina ya gane awurade obo ade no enti kofi obi tia wo na so na ma ne hunu sa watia wo na so because nipa na watia wo na so nde no wo de che na wo che na obesa betia so biem hwese obi aba wo hobosen abo unya bi ma no ni 3 days no sa gina wo kwa no obagi biem na kofi nipa ne bai na asiye de me ne me makura ye de ye ni bia kofi okwa ochina biem esa ba ntim se wo mra oh asemesi me kwa ye kura wa me wo pa ne ba bia ye den atena o me ha wo biem but nipa bibini ye nipa wo boa ne na da bia opese oba bagye nti wo tie na kwa Elisha the great agra be very careful because nipa nyi aye wa asase so yes aye pa se wo bie ni o ma ni bia kire ana ensem wo woni patirim a omususu se omodwene se na mebusa wo no yes ebu ba ko ne se me ya asori koni yes se asori won hihye ya wa hihye from Monday to Sunday me ko ni nyina yes me ko meeting yes me ko ho wani program say nyina me ko yes but your friend pa wa me ba yes but me tua me tight yes ana offering so me to ade bia ye no asori obi a me ka ho bi but obonsam betumi aye me ma na ye ana ko fi bitimi ka asem bi kire wo obonsam hwan ti no ba ye a Christopher nti no ba ye okay bonsam owa asase so with wo mu agi nyame adie da bi ka wote ase enti wo sa nipa wo na bonsam be ye okra 100% onipa wo ye wo bibia wa asori wo na wo benya atamfo kese wo wabrabom because wo ye target kese e de ma wo fi abayifo wo ye target kese e de ma wo mpatamu a wote because wo ye ho sa wo nkwa na wo ye trenini wo ye ho sa wo nkwa na wo hu na awurade enti ma attack e be doso ma wo na ma menka asem we nkyere wo se kofi ewi ase nipa nte ase se enye bibia na ye mpaebo ebia na obi nka nkyere wo da me na kwa Elisha the great agra me ka kyere wo ne enye bibia na ye mpaebo wo wi ase asase so ahonhom e wo asase so nyina wa achiwade tie me ahonhom e wo asase so nyina no omo wo achiwade enti de wo ye wo kofi unnim na achiwade wo se wo be bompa ye de atia no ebe ye yie kofi enipa na o ye wo no unim na chiwade wo be da bompa ye atia no se na chiwade na be na san afiri wachi that is it kofi ekuro na wo koso no unim kuro ne kwai wo se wo be ko wo be fa he no akọ ekuro na wo koso no ekuro ne kwai unim ho wo se wo be ko onipa na okure sunsun boni a wo te wabrabo so a wo se oma wo nya hoto obema wabre obema wo de yale na ko wuom oma wo nsa nka wo nkrata oma wo ntu kwai nkwa burochire wo oma wo nhunu ade na wanyanya nsa de asua de nipa we se ode kro no beto so ode nsa no beto so ode maasem beto so sa bayie na wo ye wabrabo no na chiwade unnim obede wa stop no enu nti na nakwa Elisha the great agrame wa ha se freme ne wiase papa nyehwe boni enyehwe ekwai boni biara nipa de wa fa so no beda na yechire na matua ne so ka na how dey fast so na anye ya me de be fa fem na me de fa fem so na anye yi a me de be fa so okay yes aya na enkofo bebre na eta aka prophet like na kwa Elisha o se me ko kwantana so yes ye kwantana so adwuma yes me ko amusie ye ekoye musie so adwuma me ko sumina so ekoye ho adwuma sa miamie nyina anye ba bi pa nipa be pese obekọ ye ntina wo ko hokoye unyankobade de bu nipa that's kofi na kwa Elisha the great agra bofo amede ne ye adwuma wo ye nsuo bofo kofi nyensu kese ni giran yeah nsuo yi oye bofo kan ompe bone nsuo yi ye nkwa nsuo yi ahoto eye fa ahodie eye ayaresa nsuo yi dwumadi a wodi eye bebre de bo nipa kofi na kwa Elisha the great agra obi beka sa de na papa ese odi nsuo bofo na ye adwuma
according to Bible, Awurade asɛm so oye onyame a ne honhom ɛyɛ konkono ebutu nsu ani. Ɛtɔ so biem, woyɛ Methodist ni, woyɛ Presby ni, woyɛ Pentecost ni. Mibusa wo sɛ bra wo kɔbɔ asuo no, de na yɛde bɔ wo asu. Ensuo. Wo yare kɔda hospital, de na yɛde si wo so. Ensuo ne ɛbɔ. Sɛ wo da na ade akyi a, de na wo di dware. De na wo di didi. Ɛkyerɛ wo sɛ water is life. Bible si nimdi a memman nim nti wa yera. Mesrɛw, sɔre ma wo sunsunsɛm. Wiase abrabɔ nya ni kan. Unsu obi adiye, obi asidai, obi atoka, obi obabi patia, na ya anamo a wotuye, na am waduru mpempen so a waduru. Ye ntena faako nya yie e wasase so. Enu ntu ye obi a wutie na kwa Elisha the greater grace, say yale bi na da wo so, uso sika mu ana ahye, obi hye wo ba emam, wo ye nkrata de atukwan, wo pese wo hu nokore wo connection man ni mu. Uye obi a waware oyere otetew ukunu etetew nokure bi nkoyie wo baabi upese hu nokure wo mu hwehwe na kwa Elisha mekira kwai uhu nipa bi ewu unti owuo na se hwehwe mekira kwai uye obi a wo hwe me awo sem ne ho aye den yare ene da wo so stroke yade HIV yade na wanya ohaw ne ahohiehie bi a wo mu unti na me wa ha kofi no obi ka wre ho sem bi kire me watena Germany 20 years Ose oko no top proto Ghana ha. Ebesi nde ontimi mfa anwangu proto no so. 20 good years. Ose oko 2004. Kofi ebesi nde how many years ni? Oko 2004 Germany. Kofi ose oko no wa top proto Ghana ha. Ebesi nde ontimi mfa anwangu na sase so. Kofi nye ono nko awo. Ye woni pam pempem a bi atena brochire bo 30 years mpo. Nothing. Omo ni omo ho hwe. Eso wote abrochire abusua ni dade so abusua frɛ ne ma wo sande bibi kakraba bet bra wo bre wa kwantuo mu de abusua nkai ana abusua sade on beye sority asa nipa no kobi enura me ba ne me ka ne nsɛm wa ne wosu ogina phone no so na be ma waso sum na wosu epese me ka kyerɛ wo mu a etie na kwa Elisha the greater grace bibi ankoka papa enje grede sa wo tie mi a na wo bibi nkoyie wabra bomu wiase hwehwe mekira kwai na wo doma nkoma de tumi amame se me mfanje ne ma mfiri obonefo nsem nyame hira pa esanse de wo yema nipa nyame ankasa na ni so ana abofo a ode obi adwuma titi ni the great agra obekoso aye okese sa esanse wo hu sa adwuma pa a wo afato so a wo ye ono ede wo ye no so ama ho kwan ana sa adansi akese nyina eba ye ko social media ni nkobo kaka ye the Bible Nokwafo be ye hwehwemu na ye tumi de prove no ma bia mu nokran bacho minim se wo hu na se ye nya lumba part 2 lumba wu ye na se afinie ya kana asem sa de bia obi e kalumba asem ona na asem ho na eguso e ka social media Apostle Safo Kantanka. Onu so we ya ni so onu de African star. Enema wa be ye no. In fact kan ni wo no be boko. Ampa ni wo de ayeboko. Na ni wo akiri sam no. Na enye boko. Ade achi ase o ka ase tututu okura ba so ma ne baba Adwoa Safo honorable. Ekoda yaresabia ye se onti ase ma ne ba be ma na akofena. Ye nsi no. Se on na bedi papa na de. Afa de enkomra no akofena ya so any in onedi papa na de ama ayiye no kura be yetu akofuna hye ne de oni abusua Adwoa Safo so hye ne de Adwoa Safo de ne 30th 31st July ya ana 8 ewo Kumasi abey ya aba ne se omo se akofuna na odi ade de a akofuna na wo so odi bibia adim ehwema bibia so ye kama na Kristo Asafo kuo no eye be ma na obedi animu na no omu so omu pe amu no abusia kohia enu asenu achi omu kohia ya Adwoa Safo omu kan omu se Adwoa Safo no omu akasa se amu na ode kokohia baabi no ane e ka aba atire nyina e 3.7 million e 37 billion o currency na chese uhwe mu tietie abusia na chese e wo se omu provide sika no ansa na Adwoa Safo honorable e release amu no dia mo papa oji asem yi sei Kobi medase de edin kai na mefa akwanya iso na maka asemi Kofi ma menka asemi nkyerɛw me kasa ase sunsun mu nipa Apostolic Safo papa no oye nyame bi na ne ba Adwoa Safo a waka na asemi yo ho ma menka asemi Adwoa Safo me nimu no na sunsun famu ade a me hu fa ne ho nie o ma nani na ho Kofi
obi ka se me wani na ho a won ka se ntia woni watem na eye ahweyie eye futuo Adwoa SAFO opapa a wona enam ne so ma ono Adwoa SAFO ba wiase be ya Adwoa SAFO no papa ne ye nyame na ni nyamisu ebi mabiem papa ni nyamisu ebi mabiem na de enti ebi mabiem nie oba ne diem sa agenkwa ne so ne de anye no papa no de nachi agya ne ba Adwoa SAFO na me ka asem we di akira Adwoa SAFO se wasese ka de ama abusua akofi mi busa se all request sika na fra abusua ho se abusua ntwi a ana abusua anye den uti abusua ne se dom sika o ma asem ne bia enye se bia ba o ka chom so waboka 3.7 million to de ato abusua na ni se eyade se oyihia anko wonfa nto omanim okay ohia nti ena ode ato abusua nim na mi pese mi busa Adwoa SAFO se opapa mu no otonwana kofi wo se na awuo enti se woye bibia afa wo se ayiye ho a ka ye musa ka ye nka aye nimonyam na wo hye wo papa no enti se wo sese sa aka de ma abusua se efri na watwe da besi da se ye ka se yi na wabo a na wo pese abusua ne nyeden abusua ne ntua wo ka eno ye first point me ka asem we di akira Adwoa SAFO se kofi se wa amanani ama ne ho so a sunsun fam papa no onaye ei papa no onaye obende papa no onaye papa no onaye papa no onaye papa no onaye na ne kra ewo yawdie mu because ne nhihye ya wo prema na chi no anwie peye nti at this moment Apostle Adwoa SAFO ne kra enie ni gie mu papa ne naye susumu ti me fa sa akwanya isu akasa kire ne ma nyina se wo mo ama pepepe ya anwie peye a kofi papa na musieye mu ni sie da mu no asem ebesie ne nya papa asem ebesie ne nya papa na tumi bia no ya di moja ne tua soka nti me fa sa akwanya iso Kristo Yesu bewu ama obenya ne tumi aya agenkwa no odi ni moja na wie nkunimdie ti me fa sa akwanya iso e kasa kira Adwoa SAFO se nanimu nye kofi me ka biem nanimu nye frineko nanimu nye omatu ntwe de twere na asomdue mrafie na anye sa ye nte asempa e wo bayi mu o de o ka asem se ya o sa ye hwehwemu ma ye hu sa asem na waka na ye no kura na senye no de Bible no kwafo nye hwehwemu ye hu se je busafo ya de Bible no kwafo na e be hwehwemu sisi ya ane ono over to you Jolante ye hwehwemu prophet na kwa Elisha the great agrani ade ekura me ye Bible no kwafo ye de ye abusa ye ka abusa ade a wunim na wo pese wuhumu no kore ye de ade ye hwehwemu ehunu ade bia mu no kore de ebesie de ye papa de ye bone obi se wo yere efa wachi ukunu efa wachi upese wo hunu kure wom oba bi di nyinsen abehyew upese wo hunu se nyinsen no eye wo dia ana enya wo dia uye obi a wuso sika mu ana ahye upese wo hu die ntia wa bra bo aye basa upese wo hunu die ntia akwantuo no wa ye nkrata ya so nsa nka wo visa frena kwa Elisha the great agra uye obi a wo hwe me wa bie store bi niam aye basa wo store ni mu uye obi a wo hu nipa bi awu onti owuo na se wa chro exams bi upese wo hu se wo be pass ya na wo be feri adie biara esi wabra bom na wo pese wo hu ne positive hwehwe na kwa Elisha the great agra me kira kwai galamsefuo nyina spiritual father na me tiere galamsefuo nyina spiritual father na me omayi mu ye cha galamsefuo mu miensa emu mienu ye me mma me na me gina wo nachi wo sunsun fam na me koma wom na me boa wom wo ye obi a wo tie mo ye galamse adwuma wo pese wo hu de nti anansan wo machine SSI wo pese wo hu de nti asase ni wo tu asika ma opese ohunu de nti a oniema nyina esei ekofem niema ye basa hwehwe na kwa Elisha the great agra me kira kwai na memfa agra tumi endi wabrabo achi na wo bedi yie na wadi mu yes kovi je na opese ohunu what can say bebre okay enti fasa ansem na kan ye hwehwe bu Bible na kwa Elisha the great agra ni me pese me hunu se Apostle Adwoa SAFO papa yi ote asisi a me kasa ya komensa ni faso papa yi ote atiasefo asasi sisi a me kasa ya komensa ni faso oye otiasefo a papa yi onye otiasefo a ko bibo nkum so papa yi onye otiasefo a ko fi otiase ewi ase nyina nhwe me na kwa Elisha ni
Bible we Nokwafo na kwa Elisha the great agrand me pese me hunu say Apostle Kwadwo Safo a wafiri mu papa yi se ne honhom wo anigye mu asamado akomensa bongum so papa ne honhom wo anigye mu a ne honhom wo anigye mu a se ne honhom ni anigye mu wa asamado akomensa bongum so se ne honhom eni anigye mu obi so wahu papa ne kra ni nje wodi ya wonimu Bible oya Nokwafo na kwa Elisha the great agrand me pese me hunu say Apostle Kwadwo Safo ne mai obobeye na yie wa asomdue so ama pepepe ye wie peye akomensa bonkum so pepepe ye ebe wie peye o papa ye yie mu a pepepe ye sa asomdue ntumi mma papa ye yie yi mu akomensa nifa so asomdue entu manu ansi o kofi manu ansi enti me fa sa akwanya yi so akasa akire Apostle Kwadwo Safo mba kofi me se me hunu moja ka guo wa animu na nyensem nyina de ohia na kwa Elisha the great agrand wetumi me yakasa moja ka guo wa animu ase emma na ma omani anna hɔ a de obetofem na obetofem ansana bibia to atwa yes na me na say prophet na kwa Elisha nyame to metias the great agrand nyame to metias agrabo for na dey atu susu na no shi yes o how biara hwehwe na kwa Elisha cha okay eti the number na da so na kwa Elisha twetwe nkomo na de ha ubia no ba bia wo bia no owo ho kwan se ono bekasa na akwankyere ene de ode be ya ma wa wo so wa brabo no be stable de ama no wankasa wo behunu na afa wo de ahwetwe de amponya nkopɔ ne nya me di kofi Poku 1 TV ni first time ni subscribe like comment na share ya de mosi Poku 1 TV